Ojibia TV, ubeje wo ho. Yes, Amamu, Mamochia, Mucheria, Manibia, to find out. Never to the vessel in one of when you each other. Company, I don't know, I'm ready to go around you. I'm more chia. Oh, you are more chia. So, I'm a mini panel. I miss my four. The best manager for the Ashin of Mensa. I can hear if we are some necessity. I don't want to go away. You say if they are there, they have my son and family. It's a dinner of my and I say, yeah, yes, sir. I'm small for you, but to be said, if I made the initial Miss Annie and Chassis to be struggling in their phone. I was so near one of boss as I see boom in our boy Yasin and net day wash it and son like a William. See a king a bit shame, we see the net is when you young every day the way and tell. Said, we are a hobby one or so. I be sure concerning your Miss Moffel, soon as our back. Sassy will be young moon net day. My new young and lady, now century and lady. If we are at the Asida, and the Cabia at the Amor. Amen. That's the one of my friend of our many power P and us. You have any said in an agency in a friend and not watch out on some. It is a number point in to an agonity. I said, Akura, it's in from them. Say, deep food. If you name a bedroom main one, there's always a new brand. There's new renewal, then which is a DBS, no. Think Rebia is not now, what you want. What's my down? Some of two has how we are. Maybe some no before they don't know what you say. Yeah, I'm what we have. When we on the morning something. Somebody. Nana Chami, with the waiting out there on the 19th. Say, yes, we'll be a free ball. Na okronkron ni nyame sumafo ya sani a ebinom atene ka ebi so tene nkae no nyame asoma no
sɛ ɔmɛyi adasama haw nyinaa from nso ɔyɛ ɔhaw no firi yɛ so wie a afei ɔnkyerɛ nyame akyire kwan a yɛmfa so ɛmfa nsom ɔno ɔboadeɛ Nyankopɔn. Na ɔhaw no ɔne yɛn hyia ɔhaw no bi ne sɛn yareɛ ne abrabɔ mu nsɛm. Yareɛ deɛ mebɔ ne sei anaa yɛ bebree. Abrabɔ mu nsɛm nso sɛ adwuma sɛ yɛ ɔbaa duru aware fie nso ɛma ɔtɔn a yɛntɔ ne nyinaa yɛ abrabɔ mu nsɛm. Kɔnkɔn ne Nyame somafo ɔne yɛdi nhyia ɔhaw bi sei na ɔyi firi yɛ so. Afei wie a wakyerɛ yɛ Nyame akyire kwan. Na dwumadi no ankasa deɛ ɔredi no wɔ mpoano wɔ Ɛkumfi Utɔm ɛwɔ yɛ kama panin kwanya no baabi kɔ John Evans Atambos ne kurom hɔ. Nyame ahyɛ ne sɛ ɔnkyi Ghana nyinaa na ɔmfa asɛmpa no ma nipa biara deɛ ɔbɛgye no adi no ɔnhwɛ na ɔnyɛ ne ho adwuma na ne ho ɛntɔ no. Dwumadie wɔde ahyɛ aseɛ Brong Ahafo de yɛkɔ mmeammea bebree. Asanteman mu nso yɛba mmea bebree. Kumase, yɛkɔ Tafo, Mampɔnten, Obiome, hɔ bebree gye so yɛkyen hɔ bebree. Afei na wabɛduru Mampɔn Obiemu. Sɛ Nyame soma no no nso ahyɛ ne sɛ baabi a ɔbɛkɔ bia ɔnduru ahemfo nkyɛn na ɔmfa nsɛmpa no ma ɔmo deɛ di kan. Na nananom gye to mu a kuroma no ɔmo ho adwuma ɛnyɛ di. Wabɛduru ha no ɛsɛ ɔmmra no ɔmbɛkyia nana na nsɛm titiriw a Nyame ɛde asoma no no ɔmbɛda n'adi na nananom nti ansa na ɔde kuroma nkyɛn. Nti yɛbaeɛ a nananom kyia na yɛde adan Nyame somafo yɛ awadi akyerɛ nyanefo. Nti yɛ ɛdi nka bɛgyina nananom no mu ama Nyame ɔnkunu ne a wɔyi no akɔ aba ɛne wɔn mu adi n'akyi nyinaa sɛdeɛ mdi kaakaeɛ no ha deɛ nkuta no bɔne wɔ mu kora yɛ Nyame na ahyehyɛ sɛ ɔse deɛ bɛto ebi ɛmfa ase dama nti yɛde yɛhu ne sɛ yɛ bɔne ɛnim sɛ yɛde papa mu a ɛno nti na ɛnɛ ɔde Nyame kronkron ho nipa bi abɛto yi yɛnka bi nhyɛ mu ɛna anagya ase ne ma yɛte sɛ kronkron ne bi yɛ a ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛkyea yɛwura ɔno nso ɔtia ne n'akyi ɛwɔ Kumase ɔni hɔ nso ɔde n'akyire gya ɔsrɛ nananom sɛ yɛbɛka no ho na yɛnhyia Nyame kronkron ne no ne nkra a ɔde bɛba no ebia na nano nkra no adane akɔ Kumase abɔ no nso ate deɛ yɛka nyinaa kyerɛ sɛ nananom nso abɛbɔ kyi dɔm sɛ yɛbɛhyia no na de ɔde baa ne atie na baabi ɛda biara ɛsɛ ɔde to a ɛde asomdwe bɛba ɛde pɛpɛpɛ yɛ bɛba ɛde koro yɛ bɛba no ɛtumi aba ama ɛno nti na nananom nso ɛtumi asɔre aba abɛhyia kronkron ne sɛ nsɛm ba ɔde baeɛ no ɔkɛti ha deɛ bɔne biara di ha mena yɛ ase ne ɔne nananom sɛdeɛ Nyame kronkron ne no kasamafoɔ sɛ firi ne mu ba kyerɛ sɛ awie berɛ mu Nyame na ayi no soro mmra mɛboa Ghana man mpo wiase Ghana wɔ no wɔ Fante Otuam ɛyɛ yɛ nyinaa ma mpɛne ɔnya no baabi kɔkuo hɔ na Nyame de no pie opie no ɔfa ntena ase ɔde nam kɔmmra Ahafo kɔ baabi bebree aba Kumase a hɔ nyinaa kyinkyin nkuro bebree so na nso so ɔbɛduru Mampɔn a sɛdeɛ Nyankopɔn kyerɛ ne sɛ ɔduru baabi a ɛsɛ ɔnkɔhyia dɔm no ɔnkɔ ahemfie sɛ Nyankopɔn abɔ nnipa ama nananom sɛ yɛne yɛhwɛ nnipa so mmra Nyame nnipa no nti ɔba a wobɛsi nananom so na ɔmfa ne sɛmpa srɛ nananom ɛsɛ nananom ma no kwan a na afei na adi mu na deɛ wɔka kyerɛ mafoɔ no so mafu sɛ akɔgye nhyerɛ firi mu wura hɔ wura no ame ahɔde sɛ yɛnka mi nkyerɛ mu ɛtitiriw ayaresa awareɛ sika abrabɔ mu nsɛm wɔnyɛ nyinaa no Nyankopɔn de saa tumi no ama no sɛ ɔmfa nsane na wo a wowɔ saa te deɛ woba ne nanse anaa wotie n'anom asɛm a na ama nneɛma so ade yi ama ɛno nti na ɔbɛduru ɔ so yɛ sɛ sɛdeɛ Nyankopɔn aka kyerɛ ɔmfa no pɛ nkɔhyia dɔm no ɛsɛ ɔba ahemfie sɛdeɛ wadi ka nyinaa saa na ɔyɛ no ɔbɛduru Asante Mampɔn a saa na ɛsɛ ɔba na ɔbɛsrɛ nananom ma no kwan sɛ asase no Nyame de ma yɛ ɔno nso aba a wɔtiatia so bia ɔno nso wɔtiatia so na deɛ fata a ɔbɛboa ma Mampɔnman so ɛnya no ntoma pɛfra ne nipa ɛwɔ mu nso ɛnya ahotɔ na daakye bi yɛbɔdi no a Nyankopɔn sane ne yɛbɔdi no a ne yɛho sɛ Nyame kronkron ne ɔbaa no nso na ma sɛ yɛbaa yɛde ama nna bi nso no anya ahotɔ ɛno nti na ɔnam a ɔde dɔm di n'akyi
so adaroma mfa nto na na no ntu yewura na bae sɛdeɛ ɛne gya asɛnye na si yɛwura nan ɛne na nanom ahyia ɛsɛ yɛmfa mfa so ne ma nyame kronkron ne sɛ ɔne dɔm ɛbaeɛ nyina mɔmu akɔ aba nti nanom sɛm a ɔbɛka kyerɛ nananom ama nananom so ato yɛ ti ne ɛso yɛpia abɔnten a bɛka kyerɛ yɛ nanom ne yɛ mma nom sɛ di nyame nnipa bi aba o ɔkronkron ne nti montum de ka nkɔ na monkɔgye nhyira no na medi a mode bi so aba fie ɛno na nananom sɛ yɛtie Match at the beginning of the year, or let us ask it. As a book of the year, or soon a malaba, I hope I'm not or I'm judging better. But don't make us a remember. Ɔsi fantigasa de ɔka no wɔyɛ ti ante a wɔdi ba no bɛkyiri mu akyerɛ yi the mouse na malaba no ɔyɛ akan ɔyɛ akan ko asɛ akan ɔyɛ mpa wɔwɔ no ɔka akan po a ɔyɛ mpa wɔwɔ no n'asɛ kɔ no wɔkɔ ho akan ho ɔno kɔmisiɔn de kɔ ekɔ ewiase ansan no wɔ efi n'ekyi do ɔno kɔmisiɔn de kɔ ekɔ ewiase nti eyi ɔyɛ abɛkɔsɛm na kɔmisiɔn ɔwɔ de bɛtɛ ase yi na akan ɔwɔ akan wɔ zidon ɛna wɔkɔ Lebanon akan po asɔfo apɛ hɔ ɔwɔtɔ nnuane nyinaa dɛ wɔsoma abosom ɔka akyerɛ ho dɛ nyankopɔn bi wɔ hɔ ɔna ɔwɔ so ho ansase nti otui fi hɔ ɛyɛ nipa 20 ɔde wɔn twi zidon na ɔkasa baabi a wɔkɔ wɔ Asiria ne hwɛ Bible no mu a adze na atwentwɛn kɔ no nyankopɔn na ɔyɛ ɔman ebaasa Israel Misraim na ɔyɛ Asiria ɔne nyankopɔn na wɔahyia ho ɔde ayɛ ne man nyankopɔn no man so ade biara a ɔde yɛ no ɔde ne sum no ɔde gyina mu aka na wɔn mma bra wɔtwe wɔn nyinaa yɛ nkɔnhyɛfo ma ɔtɔ bi nso nyankopɔn aka kyerɛ no wɔsiesie asase bi ama ɔwɔ na wɔasefo wɔ ebibiri anee ɔno dɛm asase a dɛm bi akanfo wɔ do nti akanfo wɔ ase pii ɔso ne ho ɔbɛn akan ne bɔ ɔtɔ bi a wɔtwe no ɔna ɔnyɛ akandɔmi ne akyi wɔn yɛ nkɔbɔ hyɛ asase so ogyanyina kwan mu obigyina Central Africa akan wɔ Central Africa abusua mpanyinfo no dɔm no twi ogyina Benin na obi titima hɔ no wɔn mu da asase a ɔkɔn asɛm ɔno ano wɔ bi so nti wɔhyɛ ase wɔyina no dɔm no wɔkɔ wɔyina asase da hɔ kɔ a obiara nyɛ do ɛyɛ nsia yɛ ahafo ɛyɛ Ashanti ɛyɛ Akyem ɛyɛ Akom Kwadwom ɛyɛ Denkyira Ase Wɔsa Twiko na Mpansefo wɔyɛ mpapɛmɛtan na aka na ɔde kan bɛ wiase kɔmhyɛn ɔne n'asefo wɔwɔ mpoano n'asefo wɔwɔ mpoano ɔne Mpansefo ntɛtwa Mpansefo East Mpansefo West ɔne n'asefo esi nyankopɔn so ɔhyɛ no ade ɔde hyɛ ho ɔbɔ ɔde ɔsom baba nti dɛm mmiri ɔsom na ɛbɛm da aba aka na ɔde kan bɛ wiase na nase no anim nase no ntwi tɔ esi ɔsom Moses mo ɔde ɔsom bɛ Israel ɔsom kwansi Muhammad ɛmi kyerɛ to nkɛ mo ɔde ɔsom bɛ Mecca ɔyɛ Arabia apina do aka no so yɛ esi ɔde ɔsom na bɛ dɛm mo hyɛ yi pɛna ko ha ɔmɛ yɛ fi wo do yɛ pra da bɛka asoma kyɛn ɔyɛ ana nam bi nko yi mo ɔre bɛ ho bɛsɛ wɛsɛ wasa nti mo hyɛ wa yɛ ba da wo mi yɛ bɛ fi wo do ɔmo mo ka asam na atena yɛ de mo da ba yɛ bi dɛm yi kɔ ko ha nso wɔ so na ko mo hyɛ ho ya ko ko mo hyɛ nti ɛyi na asama ɔwɔ Anacham. Ɔfama yɛ na Kɔnkɔn ni nyame soma fo ya nakɛsa baka ne ni
kasa mu no ɔkyerɛ sɛ Akan yodi kan ba asase so a friend Akan no no yɛ komhyɛni so no no yɛ komhyɛni a wapie ɛwɔ Noah ne nsu yiri n'akyi no ɔno no yɛ komhyɛni a wadi kan pie asase so na ɔno n'asefoɔ ɛna yɛ frɛ wɔn Akanfoɔ rɔkɔ no nyame soma fa ne kyerɛkyerɛ mu no ɔkyerɛ sɛ ne nsɛm a ɔde ma no ɔkyerɛ sɛ Akan yi ɛbɛwu mma anya mma du anwɔtwe na mmea a yɛwu no no yɛ Zidon a ɛnɛ yɛfrɛ hɔ Lebanon sɛ hɔ no yɛwo Akan baeɛ no ɔbɛto sɛ ne nuanom nyinaa ɛsom abosom ɔkyerɛ wɔn sɛ daabi Nyankopɔn bi wɔ hɔ ɔbɔ adeɛ wɔ hɔ a ɛsɛ ɔmo som no nuanom ayetie sɛ ɔnya nuanom kakraa bi a ɔmo yɛ maako 20 na ɔne ɔmo tu firi Zidon na ɔmo ti na mpanyinfoɔ ne som abosom wɔ hɔ no ɛde ɔmo kɔtena koro a yɛfrɛ no Asiria hɔ no ɛna Akan n'asefoɔ no ahyɛ ase ɛɛdɔre wɔ hɔ kɔnkɔn no nyame som afa na ɔkyerɛ yɛ mu sɛ mmerɛ a n'asefoɔ no ɛɛdɔɔso no ɛna Nyankopɔn ɛyi kyerɛ Akan awɔ ntoatoasoɔ ne baako sɛ nyame asiesie asase a ɛyɛ nnɛ Bibiri a ne West Africa Ghana yi ɛde ama wɔn so ɔmo ntu no mbɛtena so na Akan deɛ ɔtɔ so 18 ɛna ɔne dɔm ne nyinaa ɛtu sɛ ɔmo mbra asase a Nyankopɔn ɛde ma wɔn nana no ti ɔmo ɛtu ɛbɛdu asase ne so kɔnkɔn no nyame soma bɔ so ɔmo di kan pie wɔ Tɛkyima ɛhɔ na ɔmo duru ɛna ɔmo hu sɛ asase a nyame so wahyehyɛ ama ɔmo ɛno ɛna ɔmo abɛdu so na ɛnum ɛna ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo paapaa wɔn mu nti ɔbɔ Akankuo no ampaapaa mu no baayɛ no wei fa ne dɔm a na ɔmo akɔtena baabi wei fa ne dɔm a ɔmo akɔtena baabi sɛ ɛnum ɛna yɛnya ahafo yɛnya Ashanti yɛnya ɔbobɔ ne nyinaa kyerɛ adu ɛkuo ne yɛdu ɛyɛ 10 ɛna ɔmo ɛbɛtena asase no so ɔsisɛ ne Nyankopɔn kaeɛ no ɛkɔ kyerɛsɛm no mu wɔ Isaiah chapter 19 verse 24 na ɔman a Nyankopɔn ayi esi hɔ sɛ ɔno ɔbɛhyira ɔmo ɔde ayɛ ne man no ɛyɛ mmiɛnsa sɛ ɛhɔ no yɛbɛhu sɛ ɔbɔ Israel ɔbɔ Misraim ɛna ɔbɔ Asiria no ɛno ne yɛn akamfo no ɔsɛ Nyankopɔn nso sɛ ɔka sɛ ɔbɛhyira baabi ɔde ɛhɔ ayɛ ne bia ɛyɛ ne som ɛna ɔde hyira saa ɔman no enti wasoma Moses ɛma ɔde ɔsom kɔma Israelfoɔ saa nso na ɔsom akɔmhyɛni Muhammad nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno nso de ɔsom ɛkɔma Arabiafoɔ a ɛyɛ Misraimfoɔ no afei na Asiriafoɔ nso yɛn nso yɛ deɛ abɛdu yɛn nsa kɔnkɔn nyame som ɔbɛ sɛ sɛ nyame asɛm no ɛwɔ ne hɔ ɔde brɛ yɛn no Nyankopɔn se ɔbɛhyia yɛn a ne dwumadi ansɛ ɔmfa ne som no mfa mmerɛ yɛn na nipa sɛ ɔhaw da yɛ so na yareɛ da yɛ so a ɔka asɛm no a yɛntumi ɛndi so nti nyame ama ne tumi so wɔn kora mbɛyi yɛ haw ne ɛfiri yɛ so kane ansa na ɔde ne som no ɛde ama yɛn na ɔka yɛtie ne yɛde so nti ɛnɛ ɔbɛpie mu ha ɔyɛ Akan na sini ankasa a Akan no di kan baeɛ a ɔno na ɔyɛ kɔmhyɛni no n'asefoɔ no ɔmo na ɔmo wɔ mpoano a ɛyɛ Fantima East Fantima West ɛnum ɛna ɔmo nso ofiri ɛde baeɛ nti Akan na ɔdi kan baeɛ a ɔyɛ kɔmhyɛni no n'ase ankasa ɛna ɛyɛ ɔno nti ɔsom a Nyankopɔn ɛsoma yɛ a yɛde bi kɔma Arabiafoɔ yɛde bi kɔma Israelfoɔ na afei na yɛn akamfoɔ yɛyɛ Asiria no yɛn nso yɛn nsa aka yɛ deɛ ɛnam ne so ase ɔdɔroma ne sɛ deɛ afirikyi paa ɔde nana no akyerɛ Akan no ase na wiase sɛdeɛ Nyankopɔn bɔ wiase akyerɛ bebree nti yɛduru mampɔn ha sɛdeɛ ɔde nam naa no na ɔde ha so de aba sɛ Nyankopɔn bɔ wiase nipa ahoroɔ yɛnsa bɔ Israel ɔbɔ Israel bɛyɛ Muhammad a Mecca na ɔsoto hɔ na ɔbɔ Syria no ase ne Akan nti Akan no na afei deɛ nya yɛ deɛ a ɔfi asase so a ɛsɛ ɔbɛma mo so mohu sɛ deɛ Nyankopɔn bɔ wiase no wama asisi yɛn akyerɛkyerɛ mu a ɔyɛ nam so a Nyankopɔn bɔ wiase ɔmo nam bɛpie Tɛkyima a yɛnya Asante Bono de nkyira wakyerɛkyerɛ tribe ne nyinaa ɔsɛ ɛyɛ edu
This is when I had this is our bad name or no some body, we may be the apple onion century. I'm more who's a part. Yami, naive as I come for yet. Leave my kind of geek, I will be you. Fante, Bonano. More east and west. I just said, one will be a son of it. Ama shita baby. Into a body, I just said, a bear GT no bear, you know, Yanano. I cannot do better. They will be a century. You be DH. No more who said you Yamiakan. And no, Nabu. And when you say, when I'm said, we are making Gruni, who I can't say no Jahoko. It's not that you be. Name would Jabby do I said you must see a coupon friend no. Ah, children, you want your man sent you needed this up and you may so many Israel for free. So no say I can't know about the so you be mum who's a pa. I come for you, say the Abba. Mandaroma, Nessim, you know, the buy. Madame, Mamma, Paya, that or the buy enough, no mamma, or man, and Archie. Nothing, Saint name, no dear free fia. The Eura, who was it, until the pay to be free, not one. But you are not afraid of the jazz. And I said, Ben, I see her. She said, Mansura Papa, who did they need? It is Saint Renina, the Pio. Nana said, Mini Papa Mooney was here. More problem. So, when you look at it, when you mum, what can I say? So, what's the reason? You will be able to go others. Yeah, my woman. Yeah, how would work? I did to me, I want my nephew. Nothing in there, I never would cry. Said, me, because I was sitting out of the night. But not tell me fear about my name. Nanyali. I can't entirely. Yet I was. They say, also, I want to drunk. And could be I can live where we can walk. The fee, so I have for one. Oh, yeah, but he said, may you just what is he say? Yamini be bad, I say, what does it to our watches? Women's are Nanya home. Maybe there, Sassundi, I might get there as well as who know about the Edwasi, Sawama. Say, I can. As a great day, was you be out in your master, maybe a man. The lady cab, yeah, a monk by your own know, I see. It was so about it's quite easy. So, some who's not in them as my hair movement. We are so about chief or some papa. And my father. That's what you may also be able to get. Then more from free, send out come from free. As I talk about. Your name, you'll be the man of Gruni. I come for an hour. The appears. Said it, and the jazz, you know, see the number of essay, said, what I see. Say, I'm proud of 3 years, open a mamma and mania of the fee. Now, dear Bia shall say so. If free fear, the super damo at the free. It is a dumbo Biahan and Shlebia, I receive Biahan, who Grubia, and unwise ready. I had a idea. Na Eura, Nemka Crane, who said, when you were 86. Pumaya bread, Nelson Coupon arm for Yare or Vamanipa. The woman said, a kind of dear. Nelson would GDR. You were sorry. The more power said, the baby and only pretty upon your nature. No more money. And can poop your bear and onions and nature baby up boy. So, Pesenka and then, if you had it, and son of be free, I could not come by one up from him. Like a 3 year old. My friend said, American. A dear said, Messia, if you are, the dance of Condomia is quiet in Dinea, or Condomia, or Srenya Miama, or Gruba Biao. So, Mamma Papa, we shall said, you may be ano. We soon near Saint Bia, Biafa, how Biama. Said an mamma, quite said, you may be ano, and young Kosovo, so Mamma Papa.
small family. You may make your kakra. Why your first or did he make you my dear and I made the chimney? Say, Nipa, so did he send me your bako? Now, who come send me a bako? The way Jedia no someone come send me a bako, Nipa. On chins soon, Nibia home for this soon, where we are. The baby on himself, why then I'm going by Yaman. Sandy Pan of which he did when I mean more was saying a mere back. I feel so. As much for a buy any nine, I mean, small, my axio, Mukaya, and you are Mundi Samba, Yami, and I small. I feel no, Yami small for only Abbott to Navy Yemri, Yankin Indi, saying Yami and Asman. The Nipa, we give you saying Yami about this, now we give you saying Yami and Asman. However, also no finish at the way I saw the Sabbath also. Yeah, me can I have the Sunday to me soon. I may how it to go. I never didn't cheer me. Kinama make us a good in the answer. And I know we are bishop say, did you know what? Company and Miss Moto, we saw the Sabbath also. Oh, yeah, one cassa of the home century. Oh, in the beginning, oh, what we give. Now, for you to say, I've got a woman, Sama, in Yapia, while go home. Yeah, a back also. And no, and I coaching. Until you can't say, point them one. Now, as a real company, I miss more for you. Really, something I told my brother. And that there was an aroma. I say, a GD and a coupon in India. So, by the amount of GD and any. Yasia, so would you say, Namin a Burias, no boom near Menina, no Ginipebi, so could be said, or one ended down, Madrono and Yan, Quanya, Satraya, or no Jina way, and now with the Chilina, a Centrani, our Yama, or one Aman, so would you know Yama, won't be free, I won't yet say, over Conescasio would do. And I said, over Conapona to Mono near me. Name the woman, I was saying, I'm saying a few more, and I said, Boom, open. Who was actually about Quema? No, I just said, Quema. Was this a man of mine? Yeah, and yeah, you free, and I just said, a man of my son, I feel you see about it. Did I just say, you know, was a bar? You too bad. They are in India, where I mean, you do assume, No calling a Miss Murphy and assembly. I was in an answer, that's a brand farm say, Uniha. The view will be a Yarisana Becan or say, don't be Brina, the world brochure, Muda. Now, so Omufreno, now Omufom Hawa, a Tempana, no Matom. Yama me or tea and tell me, baby, what that's a brow tin in Cow France, a Brichman, and of friend. You told no one son or Bagana, a bit here. Nti gidi nkwadia na na befrese na waka no wo ka se ya bibia akoso woni gidi ene Ye gina na ma wo gidi no ma ye gidi bi onu so gidi bi so di ti nya kan onim se boni nim ti de nya me konkron na kan ye so wo gidi se da sebre wo se bo su aye ma pon yene idina no no wo de ti akonwa so no na mu ne kra di ye yaw. Yes.
ya se ona no se de na me ko mi no se ontimi banana no ni mamre kwaso se de ukọ ya bi fia mamre ya wura ma ya mo pa ya na no wura ma se de nsa isa mo pa se na mo se wo mo so ba bi o mu tena ni ti no kura krata se ontimi ba ha ina na no me kasa ko abra mamre ya ma ni na mamre na ma ni a the best way that one is no fun for you. We were in India. Yes, I can believe you get it. And I'm aquarius man in current. Generosity is also a cancer. Said you also. Yamaniti. Go back home. Yeah, yes, you had a company was. And so said, and 90 said, I probably said, and I should go and apply because was yes, yes, so was right. Na kasi no sina ma ko na na se ka e wo mse se de America no e su ku ru ma no ne ya e de ru ma fo ye na so be bi o jina no o so aye na se de tia no o so asu be mani rati na mo se sa mo so mo akai sa de nse mo ba na so o de mo fa no mo ne se ni ma mo ya kai pa sa di ni mo so na mo se sa mo kwa no de o sra se ni wura de ni de mo fa ko pa do na mo de ya besere the media no and then you be to me pa go Stadium Park no so to me pa go ne saa bre ne na sunsun bi a ekutia nipa no na ekutia oman no mpo no obetumi abedan ne ho adi fa ye mu bi mu na wabeka nsɛm a yinta asɛm adi akyerɛ ye kom ya me abebe ebi oba ye kodura na oman na asɛm abepiem na ɛsɛ yɛn famre nananom enti ɛbɛsrɛ nananom sɛ enyimre kwa wo mu a na mo abɛsra yɛn ɛwɔ hɔ ɛbɔ no nti ɛbɛyɛ 7 ne ahyɛ aseɛ nti sɛ nananom kwan wo mu a na ɔmo abɛsra yɛn yɛbɛto aso ɛndɛ ne ɔkyena ayarefoɔ nso deɛ ɔmo ebi egu akyire a ɔmo ɛtwɛn deɛ nyame ɔkɔkɔ no nyame somafoɔ ɔbɛyɛ ne ha saa na ɔyɛ no hɔ yɛkyerɛkyerɛ nsɛm no mu na ɔde ne nsa ato ayarefoɔ no so yɛbɛfiri hɔ yi ebinom asɔre a ɔmo ɛnante obi a ɔntumi nante apagya ne mu a wɔnante mu nti sɛ ebi wɔ fie a yɛnkra ɔmo yɛnkra ma ɔmo na ɔmo bɛhyia no ɛwɔ paaki no so ewie ne sɛ deɛ sɛ ebi ɛnkra ɔmo bi mu a ɛbɛsrɛ na ɛde kwansɛ akɔ sani namba ɛna ɛwɔ so nti na kyerɛ me de bi bɛma wo na wakyerɛ ma ɛhwɛ ne fɔ sɛ baba sɛ ebi a obi bɛpɛ so ɔba obi ahoɔden a ɔbɛtumi aba kɔkɔ no nyame somafoɔ sɛ sɛ nnipa no ɔntumi sɔre mma a nɔma na yɛde ama na ɔmfrɛ no ɛyɛ ɔno ankasa na ɔbɛgye so ɛno ani fo no nti ɔmfrɛ no na deɛ wɔwɔ hɔ no ɔne ɔsɛ dɛ ɛbɔ no ɔso a ɛde mpa sɛ wonya mɛkyerɛ a koraa nnipa a ate ne din no bi koraa wɔakyerɛ a ɛbɛgye ayaresa sɛ nwumere nananom bɛnya kwan mɔ ha na ne kyena nananom bi bɛnya kwan a na moaba abɛsra wɔ sɛ ɛbɛyɛ a mutumi ba bɛtɔ akyiri nso nimdie so atumi aba ma nanam ne mu ba wɔwɔ faase ɛtumi anya faamdie ɛwɔ nyame nso ɛfaase na sɛ ɔma meka sɛ mfa ma mo ebia na wowɔ yarefoɔ bi anaa wo bi a wɔntumi nante paa wofrɛ no a ɔbɛgye wo so na deɛ sɛ ɔyɛ bia abra yɛ ama sɛ ne die ne buo mɛmfa ntomu so that's kwa bana no mama ye wurade no ana egu so se
Nyame sɛ na akɔkɔ no nyame soma fra ka sɛ menka ne sɛ foforɔ bi ani hɔ bio ma yɛde bansrɛ bɛto hɔ na akɔkyɛ so yɛ boa den a wɔkɔ de kyerɛ yɛ duro aka ne no mu sɛ wakyerɛ mo so musoma mu mampɔma mu amane ɔsɛ deɛ duro sɛ kwa wɔ mu deɛ a na wɔ yɛ mmɔ nti no a nti sɛdeɛ ɛwɔ aka ba no so ɛwɔ yɛnya mmɔ nti yɛpanta sɛdeɛ anasɛ sɛ wɔda mo ase ɛmu abɛyɛ na yɛ ne fɛ ɛsɛ hwɛ yie yɛ ne fɛ yɛ sɛ nnuanom bɛka ne ho yɛane nananom deɛ sɛ yɛsoma bosom nti yɛde yɛnka nyame ɛnso yɛka ho paa nti sɛ mo aba yɛade mu a wɔawɔ atu nti sɛdɛ bɛyɛ aba wohwɛ ɛdɔm a wɔakyire no na nkonimdi aba ɛdaakye wokɔ baabi a so yɛkɔ mampɔn deɛ sɛdeɛ wosihyiaeɛ ne nkɔmmɔ bi yɛdi yɛ nti ama nsɛnkyerɛnne si ho kwan no ne yɛwerɛ ɔsoma da wo ɔsi ho kwan ɛkyɛn wɔkɔkɔ no nyame soma fra sɛ deɛ waka nti ɔpɛ sɛ ɔma yɛ nkyerɛkyerɛmu bi kakra ansa na ɔpɛgya no sɛdeɛ ɛte ne sɛ ahemfo yɛnsom abosom abra akan ɔyɛ dɔm tete wiase no ba na akan dɔm wɔyɛ maa da wɔkɔ na bɔsom no ba ne wɔnim koraa wɔdza ara biribiara wɔn nsa no wɔyɛ kokorɔ na ɛberɛ wɔbɔdɔ Central Africa ama akan ewu wɔ hɔ no na ebusua mpanyinfo no kagye bɔsom wɔde wɔdu la nti dwumadzi abɛyɛ wɔbɛyɛ dɛmɛdɛmɛ nyinaa atwi hɔ nkurɔfo a nti wɔpa kyerɛ wɔyɛ ahemfo paapɔ Ghana ha ɔyɛ ɔmo kuna ɔhoma a wɔnyɛ mmiamena asɛm na adɛ asɔfo na ɔnam dɛmɛ kasa na ɔhyɛ wɔn si so obi yɛ sɔfo a na ɔreguan ahendi dabi ahendi a ɔyɛ bosomsɛm koraa ɛmu na onyim a wɔnyim dɛm bi mu kesa ahemfo anyɛ kura mɛ 60 na ahemma akɔ so ɔwɔ som no mu ɛgu na hɔ mi na makyerɛ ho ade a wɔde yɛ ɛgu no ho adwuma nti ɛgu ɛrɛ osi hɔ ɔnyɛ bosom dɛ mo nkɔfo wɔde wɔ adwene aba ɛgu ɔnyɛ bosom Nyankopɔn de ɛgu no ma Akana po Israel po Arabia po dɛ tum a wɔwɔ ɛgu no mu no ɔmo ebusu no nyinaa ho ban sɛ nipa taa no mpono wɔwɔ ebusu no mu a tum a ɔbɔ nyinaa ho ban na wɔde busu yɛ mo wɔkyerɛ wɔ hena na wɔde de ɛnyɛ ase san dɛ ɛgu no akata no bibia yi ase botuma bɔ nkyɛn na mo menyi onyima wɔnyi si bo wo obi yɛ ɔhen na waka gye ba sa atena ase na wasa da akata ɛgu no na ɛgu no bɔ efu onyima wɔnyi ma se nti dɛm dɛm nyinaa mugura amekyerɛkyerɛ mu ama aboɔ ma ahenden na nyina de hɔ kan dɛ so obi a ɔyɛ ɔhen bɛ no ɔsɛ sɔ pɛpɛɛpɛ onyi da wɔde ma sɔ bi wɔde ma ɔhen na ɛgu ahenden ɔyɛ bɔsonsɛm koraa obira mo tɛkyerɛ no ahemfo a wɔaba ɔso no mu nyinaa wɔn nyinaa sɛ na wɔyɛ ahemfo na so sɛ siara wɔdi wɔn ahen dɛm wɔgyina da wɔso wɔ so no mu a wɔwɔ a wɔkyerɛkyerɛ wɔn kɔ wɔabu safo da dam na wɔ ɛkɔ Israel a ɛkɔ Maka yɛwɔ adze a afe bi adura wɔyɛ ma egua na ɛyɛ ma na bɔ ho ban na yɛ dɛ wɔsɔ mpanyinfo de bɛrɛ wɔsɔ abɔsɔmpena nsamampa abɔsɔmpena nsamampa wɔn nom nso nti nyinaa no ho nkyɛnkyɛn bɛba nti ɔnyɛ ahendi nyɛ abɔsɔnsɛm koraa sɛ ɔyɛ abɔsɔnsɛm a na bɛyɛ ahome abɔsɔnsɛm obi a Nigeria anaa Benin anaa Niger anaa na mo Ghana paa dze Israel Arabia Maka na Ghana de ɔnyɛ abɔsɔnsɛm nti bata abra mo yɛkyerɛkyerɛ ada na mɛgya yi maa kɔ no ho na mɛgya TV na makyerɛkyerɛ mekyerɛ sɛ wɔbɛta ase wɔta so wɔyɛ wobɔ wɔ ankasa sanda ɛtwa pipii asa wɔ Ghana ha ebusu pipii bi ebu ne nyina egua na ɔyɛ o sanda Yankopɔn ase bɔtuma akonko a ɔnkɔmɔ nde bira yɛ mpanyinfo no kagye dɛm ɛduru na wɔde de ba bɔhyɛ asase no do na egu no nyinaa tuma wɔ egu nyinaa wɔgyina nkyɛn sɛ bɔtuma akonko nde wɔn yɛ hwɛ dwom ne tum no kagye asusu papa ɔntum yɛ hwɛ bɔsum ɔntum pɔnkɔ ebia Yankopɔn no bɔ esunsum obiara na ahoɔden sɛ ka gye edu ato ase anaa ka wo bi ahyɛ nsa na ko na ahoɔden yɛ bɛyɛ 3000 tumi bɔ so na ahoɔden bɛyɛ 6000 wotu de bitu
ina nipa yim but gwana ze bibia yi ase obotu defeat na ona ya ama yen ho kwan mo am wo here no ama ya yere no that nti eguba san wa ba yina dum bi wa egwana san ba yina dum bi ama ni wo do bo wo kokopom wo a wo wi kokopom kura Ghana what do me be say about tribi but was obi ewu ha na nkwada kura wo aye ho wo so da wo kɔ hɔ na wonyi ma da wo pino na oye ewu o chine oye da go wonyi na da ba obasan be ahụ chira ye pi okopom ye da ye pi okopom nsi mo na nche chibulo ba na mpe pro wasa so wo ye na ahụ to ba Ghana amana ba sa ye ni on ye ba si pesa do bia kana Ghana ye oye na mo wa shara no ye Ghana so bi ha pra na yakopon bo o me ba se Israel maka na ye Ghana mana aka san kasa no nsi yakopon na ma na oro ne mo ye pa na wonya so de wonya ho no wonya ahema so wada chance bo da aso ma mbo abonsam de ma ma aka na yi ma mbo abonsam de ma ma Israel yi Hebrew yi ma mbo abonsam de ma ma Arabia yi na ye da ne ha bre da bi da Ghana wo bre e ko Israel ko ma Arabia o ho to ko dam na wo ye so ye obi mo do a ye so ko ke yen nuanum no ho madama wo Israel da mo wa Arabia ye so ya ye da bada nsiri ya ya chirema baba Yes, no. Mena ma no ko pe ba sam sana na no. Ese ya bu so fo. So ma. So wo. Ama mu se. Ye nyina mu se. Ye anya wo so. Ese di disa. Ye nyina ye wo. Ye ya Christopher. Na se di se ye ya wo so ma. Ke be sa ko aso ya ka. Eso pusa no ma. Na Era tete kan. So ye na me ko ni ya so ya kan ne no me ye say pusa no mu. Ya pusa ate. Say na so re adoso. So for do no a say o ye ere dia say won ka say be Kristo. Ne ma e ka fa ye ho ye de so ma buso say e o kunya tuntum a ye so no e zempi eni dina me so me dia fa mu a da na me so aka ma ma wachiri mama na no wati enso so do ko mu krase ene wo na mu aka sase na me ye nyina me kwa sore na no wetu nyina obi akwa sore na enso e ko tena ho eja ye de ni se o na wa be de o tie kwa o ye de nya ko ma de enso ntisa ti ne de wadaji amiyo ye na nase na ne wo se acho na ai acha breves ana o se no no pa be ene seven na numre so numre seven no pa na wa tenase ana wa chance de se ekira no pa na no wa tenase se ne na wa tenase ya ko ewi ya tere na ana numre wa ko esa na numre wa sa baba ni nyina so e ko so park ne so a baba ne ye kiti park ne so dunya ka na ya number no na ya no afre na no pa so o peso ko ha ko a papa gina ho edi ebe hu ko ya me na wa hi fie mu di na ida na me ni pass so so nya da je bi ne ma so a kire ye me de me no da so a mi wura no ka ne pa o kan ye ho e be fi so wa ye sa kire ne wo ma ko ma ye kuri mentime ho ase wo kuri mu pa fie bi no nkuru ni bia ni ade titi won mo nyi duru sa odi able ya ni bi o be fie wo ani bia ni ade duru sa o be transfer ni fie bi no nkuru o ye nyi wo nya 86 se de pumu ayemre na so pumu ayemre adwene no wo ho bibia wo ho tina da roma o mpija no maye sisi ne nan o yo bia ni mu du wo wa ya ma ne nan o hwe ase na ma o sha ne na no so e pese no preaching o se da bi e wo do ro bi enye no preaching ti o kan en babu na ne na no di mi sore no ni enim kopim bra Nyankopon be frɛ no to kan en babu abu international e kra da di yawo e frɛ that's bread. Papa ni nyame suma fa na asem bi ko se wachi pro bebre so na so di wa be hunu hai e be ma obekọ asa ba bi
Yo, I be over back and then you run on why they don't want him. Say, Mammy, and they didn't come on also can they also it's a Yamias society. I don't know, you know, yeah, not. Yeah, they have you. You know, so we are monument in say, one never done. So, we said there, all of my country, my other country. Sunday, they call a simple soup. A simple soup hospital. You do where my what's papa, you find a friend. You're starting, Papa, 2 people didn't wait. Now, are you sure what not there? I see, we know what hospital was on Wizard Dana, or what I got to Wizard Dana. But what's your parent mentioned the point? No, my empire will be able to move home. I want to form a pool of a bit about. Then I go with the nature of working there. Dr. Bian, as a woman. No more image in a while, we are soon to back. And see, on number of our behavior, take it and another people. I want to mention. Ever, I don't know why you're also made the BC, attempting to oppose the plant of our couple. Look at your home, I put them with catch your home. A charming moko, him by home. I him at a pair, I use go to the manaba. I don't see him a catch of Bassam Yanko. Now, I'll be right now. About but all a guy. Natural. The whole central region. Possible to say, you bring cry as simple as we look at. We really 95%. Possible to improve. And say, I'm not going to say, yes, shake with nothing. As we be bad, I want to back at your man. Must have back at you. Some master that, commander. Sugar party. I want more yet. Some of our hot. I'm a kind of government to wire man. Am I in a month? I'm can't tell us what to me, but I buy people to me. Let me in a couple of months. If you do that, be happening. Father, baby, I soon must go home when you. I catch upon one when you wish you cry. Tumna, Ojina, Commander, Party Nanon. The baby would not have definitely. Never more concern. I'm not using them. And see what I want to hold. Like when I'm a come to abundance, you be so back at you. You be a white cat. Even when you be what? You have to be playing woman that. Okay, soon all the soon to me. What do you say? I'm going to put them on. They get low. Then name when they get low. That's what Billy soon of house or soon to you. Answer that. Soon more. I hope I don't know Bobby Bias is soon. If it's a good nurse. That's a particular Maba. Son of You say that you're about some of them. You're telling them yes, and we were too good to do this one to eat. And that woman, she said, yes, I didn't have a dinner first. Right, I'm not fine. And said, yes, I didn't know any command in a deal. So, call the Sabbath. Said, you didn't have to ask now for you. Yes, you couldn't have been. You were pretty and you were carrying your family could be and not yet. You have to eat and come in the party. So, the way I mean, we have to be dead. Oh, yeah, I said, this was great. You know. If any be about another one, everyone now watching it and okay, the age 2 more than yes, some percent, yeah, 8 class 6 1. Johnson, I did yes, some Johnson. There's the 8.
school yɛ wɔ hɔ Bɛ so ohun ho anom. Ho anom so. Mo mo se group. ɛna abɛsɛ da biara yɛ Yes. No, I mean, I said, I said, I'm fine. What me akɔhwɛ dɔm no na ɛka sɛ ɛdi adwene da akyirɛ a bɛwie nsuo no da amfa bɛwe yɛ ma no kwan na yɛasom yɛ ɛde pia na ɔm nso twɛn no nso ɛhɔ nso ne hia na da worɔma ɔkɔhwɛ wɔ mama yi Maame mu no ma kai. Our US. What for pardon na na bi fi. Ɔsɛ na maame na ɔhɛ ma. Ɔbɛn krabra ko ba mo. Ɔhyɛ. Nti ya na ka kyerɛ. Jankuma bi fi. Jankuma bi. Ɔne Na na ya kuma fi no. Ɛde ɛmɔ bɔ yi. Ah, yo. Ɔne mɔ bɔ yi. What ɛhu. Ɔwɔ ɛhu. Jankuma bi fi. Ɔne mɔ bɔ yi. Jankuma bi fi. Jankuma bi fi. Jankuma bi fi.